My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to KUSI Media. You watch KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is MWHWE. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch KUSI Media / KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom de kind of. Na de to so menu de mentie dia mewu tia adofo Asante fo omi ko tie de to so menu no o na KUSI Media ne ehunu ba bi Asante no efiri baaye ene Asante be si ne Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na mensanhia we de di kan na me de aseda kese pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso mienu na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada ena afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso mienu e bre wo we o mai ma yesan emamunyina mo hia mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na masane mo hia yi enenso me ne mo asan hia na eye na KUSI Media ene na KUSI TV so na me ne mo asan hia yi na ne nyina ne san eye dwumadi a wache ne den ka me hwe na me ne mo si nkonwa ya ye de sa dwumadi ye de ebre woni nti twebe me ewo na KUSI Media na KUSI TV so na yemfa sa aken kanse mu infambrel yeda so ewo Asante Nkabom de etoso emienu enomu sesei yewo eye kratafa ye etoso aduasa miensa na ye nyina yenim asem a sesei ato eye nana prempe ene na hemfo ahia ama amrado ede nano disem de ato nana prempe anim sesei so otumfo ebeji atomu na wamana no yie ana wamana no yie no eno ne asem no ne yenti asem a amrado ede eto eye utumfo anim wose utumfo na nanom sade amrado osie no wose utumfo eni fomna nhyehyɛ no so ebiew wa makwan a ma ban nipa ametene kumase afi ebiew wa hunu sɛ utumfo enya nipakum ne sɛ enti otie afiri utumfo anim sɛ ode Asante man bɛhyɛ amrado ase ana omfa nhye na se ebiew opese otumfo hunu se wo gisika futuro nkare bo mpem aduono no ena na obetua ana se ontua amrado se ohiamu ayese seye weni asemwa amrado ede ati otumfo anim yenkoti aboafo nkrato ne ba ya behwe muaye a otumfo ede be ma amrado e wasemwa wode ato danimu eno ye ka wo se NK executive barber se na wo mo boaye papa eba baby obeyi utia ma utia ho aye fede a fo ne kire eye pachi number 2 junction so pe e Kumase na ekoyi uti ho be ye fe papa e no kire na Donko Bitters Limited so e boaye wo product na aye bi table so men kodwa so pe bi akira kwan bobo bi na be mo aye be memu obegina wona so pa wo ba nso wa de bia obenyi watenka papa yare wa hodo bi eyi ho ade e woni padua no ani no ma Donko Bitters ne bi betu ne nyina ase ama ho ato Donko hand sanitizer no don so debi na efa bo ho ban efiri ye coronavirus so ye ho meso ne nkuti won krato ye ba e de aken cancer no abeto awso empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ani yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say Asante efiri hen ebi mu kire say Asante efiri bon bi mu eno bepi Asante ma so ebinum treso ofi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire se Asante emusie bi ede kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan ne ba ye na enyina na emu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me DGP so be kama ho memenda ene kwasi ada bia e wona na KUSI TV ene na KUSI Media so nam de sadwuma dia bro memenda ene kwasi ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook,
Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adabia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mupa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, on my yasan mama kwaba se say ye tenase na afi yato akenka na so na se de maka no se say de achiame hene de sempo ya efre eye amrado ho e wo bedwa no ase no wo de ato eye otumfo wadim na yentie ne otumfo kan ye wo se achiame wo ho wo se tie mento amrado se me susu na asem no ho kakra ene wa achiame sorry no se amrado krachi otumfo se wone na hokafo etu na asem no so agina kakra ansa wo hene krachi eko otumfo ene wo hema nchen ekobese na no echire won ehwa na otumfo ene wo hema esori kwa amrado ho na otumfo ebode bo ase eso amrado mpaboam afi osan eba osori na hwa na eja na prempese wo chia metie ma amrado asonte se mene me man ede ye ho ehye abrochire ehema ene na ban ase ehwa ene eja wo chia me sori ye ene wo se amrado krachi se di otumfo sie no no o se ene de ya wone ne man ede wo ho ehye abrochire ehema ene na ban ase ne ho ena amrado be sori ene wo se wo chia me ka kire otumfo se mate na akasika no wontua ne na eja ochiame a wode hweka wose otumfo sade amrado osie no no ose odisika e wo fomena hyehye no mu enda ehwana na prempe sorry ye no wose ochiame fato amrado anemu se sika no meneme man betua ye benyan karibo ahensia ade wotwe amunumu ya na yatete nkaye na ochiame se amrado sade otumfo osie no no wose wagitum eso obetua sika no nanso amurum ha de obetumi atua eye nkaribo ahensia de wotwe ana amrado se ochiame fato na prempe ni mu se me se esese otua sika no ena minim se pa no ompese otua wo hene wotumi anya sika ade atu abofo amo wakwa abrochire hima ho no mo abade wo kan se woni sika nkaribo empema aduonu mu a na woboa no ochiame se otumfo amrado se wonye ni na prempese wachiame ma wonte se me nokra eno no na amrado wachiame edeto amrado enimu se amrado utumfo se de ewo foto mu a na wode etu wanimu yi ene mekan amrado ofre na asojafo se na prempe esu wontua sika no a wonche no ensi awowa asojafo yi ba nine edi atuo kona na prempe hosh ekutwana na prempe hoshia ye meka ahemfo yi sorry ko amrado nchen kosere amrado yesere ye bedidi tuo atua no enne wo kire ya meka yi amrado opportunity
asogyafoɔ yi bi asogyafoɔ ɛne bi ɛnkyerɛ saa nipa yi ɔhema ɔhene se ɔhene wɔfa nom baanu ɛne ɔhene nua asogyafoɔ no de atuo kɔgyinagyina wɔn nkyɛn amrado ɛyɛ sɛdeɛ ɔrekɔ na ɔsan ba bio na deɛ ɔsan ka yɛ ne sɛ asogyafoɔ monkyerɛ saa ahemfo yi nso na mampɔnhene ɔse aboa no bɛwu a ɛne ɔpere kakra enti ɔmpere ma yɛnhwɛ monkyerɛ nana ɔfɛ so hene ɔno nso mapusu me ho na wompusu ne ho bi ɛma menhwɛ ebio monkyerɛ nana adwesɔhene ɔno nso sɛ mapem no na ɔmpem me bi na menhwɛ afei monkyerɛ bantemahene ɛne asafohene nso waa na adwesɔhema bohu kwadi amrado gyina amrado na wo se yɛnkyerɛ adwesɔhene hwɛ deɛ mɛduro okogya me a hwan ɛna ɔbɛhwɛ me sika no nso hwan ɛna wɔbɛgye abrɛ woɔ ɛhɔ na amrado kasa kyerɛ no na sogyafoɔ mo nso wɔ baa no mu na wɔnkɔtena ase ɛsesam adwene a ɛnyɛ yie ɛhɔ na ɛgya ɔmanfoɔ ɛbu huu bɛdwa no mu nipa no ani adi sɛ ɔbɛko choboy na ayɛ asɛm a na ayɛ asɛm kɛseɛ ɛpɛdwa ne mu ɛhɔ na nana prɛmpɛ ɛse ɔpagya ne nsa na ɔse mpanimfoɔ asante man meda mo ase sɛ wɔkaa sɛ wɔnkyemi ɛna moyɛ din a anka mewerɛ bɛho me tirim anka mebisa me ho sɛ enti sɛ me ne me nkurɔfoɔ yi ti hɔ yi ɔmpɛm asɛm enti wɔde da me fam ɛyiyi me animkyikyeɛ ɛti kɔwisi a enti na yɔyɔyɔ nka gu mu ɛna wɔyɛ me nanso kakra mo ayɛ no wadi akyerɛ me sɛ modɔ me paa me ne mahemfo ɛne mahodefoɔ a obroni akyeɛ no nyinaa da mo ase ɛnyɛmoa asɛm no ayɛ mfumu so ayɛ mfumtuo nanso mfumtuo kum kramo mesrɛ sɛ obiara nyɛ din ɔmanfoɔ no nyinaa yɛ din a ɛnyɛ yie yɛbɛko nana yɛbɛko choboy nana yɛbɛko choboy nana yɛbɛko choboy ɛne na ɛdwom hɔ no mo ayere paa na saa bere nana prɛmpɛ na ɛka sɛ wɔ sɛ meban made serɛ ne sɛ monyɛ din yɛn a yɛakye yɛn ɛyɛ ketewaa bi ɛda mu a maka ɛna modɔɔso mede onyame ase ɛsɛ adasa bɛhunu sɛ ɛtire wɔ hɔ yi ɛnyɛ bɔɔfrɛ neapɛɛ mu ahwɛ ɛtire ɛnni safoa ne yɛhene ahunu ne yɛwɔ mu me prɛmpɛ meyɛ obroni deɛ bɛn ɛdeɛ bɛn twaka ɛna da me ne akwasi kɔkɔɔ anaa ɛwɔ me ne akwasi kɔkɔɔ ɛwɔ ɛnyɛ obroni ɛna wɔde me si adeɛ soɔ me deɛ mepɛ ɛne ayɔnkogorɔ agodie ɛna na mepɛ sɛ me ne obroni die sɛ nyɛ ayɔnkofa ɛna na mepɛ a anka mantu abɔfoɔ ama wankɔ aburokyerɛ hima hɔ na wankɔne no nkudi nkitahodie wɔte ne man mu ɛna me nso mete me man mu wɔdi ne kui ɛna me nso medi me kui na nka aden nanso wanya abasa mesrɛ sɛ obiara ntentasuo nto fam meda wonyame mabosom ɛde masamanfoɔ ase sɛ mogya hwie guo biara ansie me man nti sɛ owuo ɛna ɛbɛto me a mempo mede me ho ɛbɔ afɔdeɛ ɛma asante man mesrɛ nkɔso ma asante man me man meekɔ nanso monhunu sɛ ɔman no sunsum deɛ ɛda so ɛwɔ hɔ ɛno ɛna monhwɛ so yie mewɔ awerɛhyɛ mu sɛ onye ɛyɛ onyame pa a mɛsan aba me man mu sɛ nso ama no saa sɛdeɛ tie biara me ne mu ɛbɛhyia asamando ɛhɔ ɛne yɛbɛka yɛ asɛm sɛ aboa a wɔka yɛn ɛhyɛ yɛn ntoma mu a ɛhɔ ɛne ɛbɛda adie na asamanfoɔ ɛbu yɛn atɛn deɛ mesisu dua ne sɛ monhwɛ asanteman agyapadeɛ biara yie na daakye moanya akontabuo pa
ɛwɔ asamado na obenyansafo hoi okasa kyerɛ na bebuo mu medamo ase afi one eneduafo no etutene ya sojafo di wachi edi won epie ahemfo aka ni nyina etemdin ne ho na amrado ede tudwa ese afi asante man ene osobruni ensa ekyere won mede maja pigot esi abanya na mu ewukuma se ha ese won hwe boso yina na wopoku mensa na bu abasa na kwaku na ntwi ede na kwame afirifa ese won hwe kuma seman so amanya aka no so meyi won a wo behwe so mepese obia ti ase ese ifiri na ekro obia ni kwan se wode enipa eyi musuo sese obia bua obi ekonfo mewie meko ne osore a na sojafo de dachi ene nanim ahemfo aka no so esore maako ya obia ntumi antentasuo anto fomo ye omaima yesie no asem kese na ato asante man say na prempe ejene ho a enye asojafo yi efra asante man awra ama asante man ye nhunu ne yesen ko ye ahoboa bia ni hono mu a wodi gu akwa mu na nka mpese kwasi kokko edi asojafo eba asante man so yi tie ka asante man pe nie wo betena hono mu ma asojafo aba be chi wo hene ken sida nenso abanisa ti ya futu a na prempe edi ama asante man se die besie bia no ono de ode ne ho ebo afode e ma asante man we omaima ya di si ha enyankopon ya adom ame no besan be hia bio e wona na KUSI media de na KUSI TV so na ye di dwadi a wato ne den ka mehwe no ya san de abrawo makrao bye bye empani se titi wo bi ka titi wo bi kire ani yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mibusa se asante efri hen ibirimu kire se asante efri bon bi mu eno bepi asante man so ibirimu kire se ofi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire se asante emusie bi ede kan wo ho bo mu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan ne ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so obeka me ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi yen Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mupa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I'll be head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.